Ebusua, bɛyɛ some few weeks ni, video bɛtɔ mmɔnten so na ɛfa Bishop Daniel Obinim ɛne ne yere Florence Obinim ho. Na video bɛtɔ mmɔnten so no, na nkɔmɔ no akɔyɛ sɛ maame Florence Obinim ɛregya awareɛ ne sa anaasɛ Bishop Daniel Kojo Obinim ɛna ɛregyae Florence. Asɛm no ano bɛyɛ den to the extent sɛ Bishop Toba na maame Florence nso no atokɔ, to the extent sɛ team Legal Wives foɔ ne team Odobronifoɔ nyinaa anya part to play ɛwɔ saa beef a na ɛkɔ so yi mu. Now, beef yi trending for some time, ɛnam so ma yɛhu nea ɛkɔ so ɛwɔ Bishop Daniel Obinim asɔre dɛm. Asɔfoɔ nketewa bɛdi nkɔmmɔ, wɔn a ɛwɔ hɔ sisi a ɛne wɔn a ɛni hɔ nyinaa no nso bɛdi nkɔmmɔ no bi. Ɛnɛ biribiara ayɛ din na asɛmbisa amanfoɔ bisa ne yɛ sɛ ɔmo nyɛ gyae awareɛ no anaasɛ deɛ na ɛkɔ so. Ɛnɛ yɛ maame Florence Obinim akɔdi nkɔmmɔ ɛwɔ Aluta FM na wapa asɛm nyinaa ho ntoma. Ebusua, aha yɛ Too Much Gate. Mɛsɔrɔ de mu a sɛ wɔ subscribe ma yɛ page no mi adɔm nso ma mesina meyɛ upload bia so na ɔnsa ebɛtumi aka kɔkɔnsa. Wei ɛyɛ Sunday kɔkɔnsa. Yɛnkɔ ne nkɔ tie interview a yɛ maame Florence ɛkɔ yɛyɛ ɛwɔ Aluta FM. Wednesday ne mu nyinaa na woyɛ virgin? Ee, brɛ fi no na sisi ano waka ho ntɛm sɛ. Yɛbɔ nkɔmɔ, yɛbɔ nkɔmɔ sɛ na wo Ayi, na meyɛ virgin na meyɛ bia. Love. Brɛ fi. Na yɛ virgin. Ane. Wei yɛ sure. Sɛ na mi saa yi menyini kyɛ ansa na. Sister, sister. Oh, brɛ fi so gye sɛ mi kunu bɛ wa na menyɛ virgin, but maa pepere mi ho ntɛm saa. Ati wo sɛ mu ansa na ɔba? Oh, mɛnyɛ saa. Oh, brɛ fi na brɛ fi sɛ ntumi yɛ sɔfo maame na woyɛ se. Yɛne sɔfo maame bɔ nkɔmɔ, okay. Eti na kyerɛ sɛ ɛnyɛ bishop na ɛte ano? Yee, asɛm wei deɛ. Ɛnyɛ ɔno na ɛte ano? Ɛde ano yɛ me den, yɛnkɔ foforɔ so. Ɛba no sɛ na osi a bishop? Oh, Nyankopɔn adom, na mewɔ Assemblies of God no aha, na ɔno nso wɔ Akwatia 9, Kumase a ɔno nso wɔ Assemblies of God wɔ Akwatia 9. Ɛhɛ, nti ɔn sɛ meka sɛ me deɛ, mpaebɔ ne adeade na asɔre dɛm deɛ na mepɛ papa. Ɛhɛ, nti yɛsan ɛbɔ mpae wɔ fellowship bi ɛwɔ Asoase, Kumase Asoase ha, nti ɛhɔ na. Wohyia, wohyia ne sɛ na ɔba asɔre hɔ anaa like ɔne nam asɔm ase? Wohyia, wohyia ne sɛ? Oh, asɔre na yɛ ne wɔn bɔ mpae like te sɛ fellowship na ɛwɔ Asomase no, na ɔno nso wɔ mu bi. Ɛhɛn, na ɔno nso wɔ mu bi. Nti hɔnom na yɛyɛ wɔ no, ɛna yɛde mu deɛ nti a ɛma yɛ mu firi wɔ deɛ mentumi nka no wɔ ha aha. Yɛ sɔfo panyin no ase yɛfifiri fifiri n'ase, ebi afa ne bɛɛ, ebi afa ne bɛɛ bɛtɛ, ɛna me ne bishop ɛstart park so yɛasɔre kɛseɛ, yɛne ne mmienu na ɛstart yɛ. Wo ne ne mmienu nyinaa na start asɔre kɛseɛ sisi yɛ? Sisi yɛ yan. Mo start wɔ park so? Park so. Wow. Bishop ba wo so, kɔɔne bɛn na ɔde brɛ wɔ a wopene sɛ ɔne ne te asɔre, like mo start sɛ mokɔ out? Sɛ yɛ mpɔkyɛ mo gye ase. Like ɔsɔ baa mi sɛ ɔbɛ ɔbɛse wo pɛ? Oh, daabi, nyɛ ɛpɛpɛrɛ ho ntɛntɛm saa. Ati mo na mo yɛ Yɛte asɔre a. Oh, okay, eti na mo bɔ prayers wɔ park so? Yes. Ɛkakra akra. Fi ne nyɛ yi so na saa tam no mu deɛ na ani bere nyɛ nne mmerɛ mu a, ei, ebi ani bere adeɛ ɔfa no ɔpɛ sɛ ɔyɛ yɛ ntɛm yɛ o. Saa tam deɛ ne yɛ ani abere sɛ ɔsɛ like adeɛ a ɛyɛ wɔ adwuma no sɛ ɔmo ani bere a, ɛno ara so na abɛso aba ma Nyankopɔn aboa wo. Thank you. Nti yɛn yɛ mɛ yɛn ani bere asɔre sɛ Nyankopɔn bɛboa yɛn. Nti hɔ no koraa deɛ ne yɛn hwehwɛ hwɛ hɔ koraa. Na mo nhyɛ that kind of line? Yes. Eti that time ne nyinaa na bishop na ɔhyɛ nkɔ? Ei, Bishop hwɛ, huh, mentumi nka no wɔ ha. Saa. Adom wɔ no so ankasa. Beautiful. Yes. Wosia ne nyinaa na ɛwɔ no so dada? Yes. Anaasɛ wo ne ne kɔ? Mi mpo Wɔ ne ansa mi na mpo na menim ne da, otumi bɔ mi din king, ei, ei o. Kekra wo. Hwɛ. Na oyɛ ma hyew. Mekɔ ne sɔfo panyin kɔ na mene ne yɛ free paa, na ɔno deɛ ɔn sɛ wɔyɛ tower leader. Saa tam na mekɔ saa fellowship ne bi no, ɛda ko bi ne sɔfo ka sɛ ɔnyɛ asɔre, otumi bɔ mi din nyinaa full ne nyinaa. Beautiful. Nti n'adom deɛ ne wɔ ne so dada. Beautiful, nice one. Yɛayɛ adeɛ, yɛtietie Florence Obinim no mo ne ade ade no ho nkorɔ ne baa, ɛna wobɛgye ato no sɛ ɔsoro ne me fie ɛne project ɛma. ɛmaa wo bɛyɛɛ Florence Obinim? Ɔsoro nnwom fie na Awurade nam ɛnam saa nnwom no so ɛyii me pie. Epie. Ɛyɛ nokorɛ, yes. Beautiful. Hwan na produce saa nnwom? Ɛno na ɛyɛ Bishop Obi produce. Nti that was your first time a yɛfa no sɛ obi produce? Yes. Ɛna that was your first time sɛ wode nnwom aba abɔnten? Yes. Na wofa nnwom ma abɔnten da? Dabi da. Dabi da. Na mefa nnwom abɔnten. Okay, but na onim sɛ woto nnwom kama de wo a? Ɔno deɛ na. Nti ɔno ana de wokɔɔ studio ne biribiara? Eh, yes. Ɔna me ne na start ɛwɔ park so. Park no so. Nti yɛbrɛ brɛ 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 mu aa, Nyankopɔn boaeɛ no, ɛna wanhwɛ sɛ yɛn nyinaa yɛabrɛ no, ɔno nko ara bɛyɛ sɛ no ɔde bi so produce. Ate asɛm no ase? Mate ase. Yes. Nice one. Woka sɛ brɛ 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 brɛ, woahete wɔ no mo paa. Brɛ na moyɛ dɛn? Na moda park no so anaa dɛn na na moyɛ? Fii ɛberɛ a asɔ mogu ofuro no yɛ dɛn? Fii asɔre yɛ ɛnna fam saa o. Obi bɛka sɛ sɔfo no baeɛ na ɔnya sika na sɔfo asɔre. Asɔre yɛ nhyɛseɛ no. Ɛbɛyɛ anka hu asɔfo no bi na ne wɔn nyɛ interview ne nkɔm nnwom no so. Wɔn bɛka akyerɛ wo. Ɛnyɛ easy o. Wɔsɛ ne deɛ meka sɛ meka mo asɛm akyerɛ wo a, ɛyɛ sɛ nnwom no yɛbɛda bɛta fa saa ɛhɔ. Meka asɛm a mepɛ evidence na makyerɛ mu na mede asɛm asi asɛm so. Yɛbrɛ yɛ. Duru mmerɛ bi koraa na me ne sɔfo bi yɛfrɛ no Chief, ɔno Chief Mensa. Me ne no mmienu pɛ na ɛyɛ tawa ma bi so. Musicians ɛyɛ yɛfrɛ sɛ deɛ ɛda abɔnten yie paa sɛ yɛsɛ mo de nnwom ba bɛba out a, ebi mo mo colleagues no bi tumi de mo nnwom no ɛkɔ nnuro so mo ne ade biribi saa ɔte? Me deɛ mate na maso no bi da nti. Ma wo tete sɛ saa nneɛma no? Na mate kakra. Mente no mmɔɔ biara saa. Ɛna edututoɔ no nso so ɛwɔ mo mu mo as a gospel musician? Ɛno nso mi de menhyɛ da hu bi da. Wotu da fifi wohwɛ yɛn gospel fo yi a yɛwɔ Ghana ha yi a, wɔn a na wɔn sɛ yɛatoto no adura mene wo. Yɛn nyinaa nenam hɔ. Mi de mehu bi mpo da. But backbiting no mo ne ɔtɛnhuro no mu ne saa nneɛma no deɛ ɛkɔ so, ɛno nso kɔ so? Ne deɛ. Yɛsɛ mo wɔ groups, mo wɔ groups groups mu ne ade ade, wei ne group ne wei group ne wobɛte a, ebi a Florence obi ne no ba abɛbɔ show wɔ ha sei na mede nipa asomasi ka ho a, nipa asomasi bɛka sɛ Florence ka ho nko ara deɛ mema mema mentumi ma saa show no ase. Ɛno nso yɛte wɔ yɛ aso mu paa. Ɛno nso mate wɔ m'aso mu, but me ama nkasa deɛ mehu bi. Okay, wonyɛ obi a ɔtaa bobɔ mo shows dodo a? Mebɔ shows. Meyɛ ɔsoro ne fie, nipa so bo, ɔkyɛ so nyame, me ne Princess no God Never Fails na mebɔ shows paa. But ɔnsɛ nea woteɛ deɛ ɔbɛyɛ wo ho, Awurade nso bɛboa wo ama biribi akɔ so. Ɛna me na meteɛ yi no, ɛyɛ me nuanom nnwontofoɔ nti no, me mentumi fa nnwontoni bi a mesi ammerɛ no ase. Me ankasa nka obi de biribi dii me a, nka meka sɛ meka a, nka ɛbɛyɛ Ghana ha nka ha Ɔyɛ nka wo yɛnkɔ dɛn? ha. Nipa no yɛ wo dɛn? Oh, menka da. Ɔyɛ gospel musician? Yes. Ɔsabotage o? Daabi, ɛyɛ ɛdwa so nti no ɔn sɛ mepa akyerɛ sɛ mfomsoɔ deɛ ɛwɔ baabi a, nti ɛnyɛ nwanwa sɛ me nua nnwomtoni bi mfomsoɔ wɔ no ho, ɛnyɛ me nwanwa. But wo ne ne nyɛ nice bio? Oh, me ne ne yɛ nice paa. Still a nipa a wo di wawu. Oh, wɔse fa yɛmfa yɛ bɔne nkyekyɛ yɛn ho deɛ. Ɛnti wo ne ne yɛ nice ma w'ani tetɛ hɔ? Sɛ nyɛ me ne nɛte fie, ɛnyɛ madamfo no, nyɛ me ne nɛkɔ baabi nti no ɛhɛn ɛnyɛ ɛyi bi ɛkɔhyia mu sɛ yɛkɔto nnwom a Hello, ne hello. akɔto nyɛ hello hello koraa ne adɔ yɛ ho wɔ hɔ a yɛwie a ne yɛsan akɔ. Okay, obiara mfrɛ obiara? Me no mempɛ adeɛ a sɛ wonnɔ obi a na ɛhyɛ wo mu na woseresere kyerɛ no. Aha, mɛsere akyerɛ wo kama wie a mekɔ mbɛ mewie a nyɛ me ne wo na ɛkɔ fie. For mute for how long? Ɛbɛn 9 years, yes. Ɛdeɛ ntia? Oh, ne yɛkeka nneɛma bi asisi ani nti. 9 years na womfa nnwom mae? Daabi. Nti wei sɛ no woba back na woyɛ mu hyehyɛ wo? O dabi, na meyam hyehyɛ me nti mɛfa no sɛ 9 years no mede baako bi bɛwɔ mu kakra nti manyɛ ho ayi biara na mede too hɔ a mesan ɛkɔɔyɛ. Adɛn na woanyɛ na like? Na asɛ mekɔyɛ adeɛ bi akɔkeka nneɛma asisi ani. Ɛyɛ nneɛma wakeka si ani paa o. Fii no wakeka si ani paa. Saa ne te. Ɛna waba nti wei sɛ na waba no wonte nkɔ bio? O dabi, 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 dabi. Okay, yɛde Awurade ase. Yɛfrɛ no sɛ one or two questions bi a nkɔfoɔ pɛ sɛ bibisa wo, nti sɛ in case na wobe deɛ wobɛ pɛ sɛ wobɛyi ano no, then that is fine with you. Ɛm sɛ ɛɛ wekura mpo deɛ mi ankasa mi mi ankasa mi question na mi bisa o. I think sɛ ɛbɛda abɔnten sɛ ɛɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ ɛɛ m'adeɛ nyinaa me sweetheart ɛyɛ na yɛ ase. Asɛ wo ne ne nam no sɛ sɛbi ɔsɛe wo sɛ deɛ bɛn deɛ bɛn whatever it is ɛbɛda abɔnten. Ba woyɛ ɛyi bi a mehu video bi a woka sɛ wontumi nyi Nayaz mma da. Agye sɛ Nana Yaa no ara ka sɛ, Mummy, fa wei na memfa me wei. Sɛ ɔno anka deɛ a, ɔtumi ɔka me koraa a, menyi ne mma da. Woyɛ dɛn na wohyia Nayaz? Ei, wo nso abisa asɛm o. Nayaz mede me dadaada. Ansa koraa na metu kwan. Okay. Yes. Me ne ne dadaada. Mm, na ɔpɛ me me waa na menya ntu kwan na ɔpɛ m'asɛm paa. Na me nso mepɛ n'asɛm. But ne yɛnyɛ tight paa sei. But ne yɛ close kakra. Okay. Yɛ close kakra. Ɛbaa ne sɛ de sisi a moayɛ tight saa. Mm, me nnwom no ara ho wɔn sɛ adwuma bi a Nyankopɔn de bɛma wo no, agye sɛ wonya aboafo. Ɛhɔ nti nnwom toɔ no mu nneɛma na woannya aboafo a ɛnkɔ yie. Nti boafoɔ baako so a Nayas. Awurade yii no maa me, ɔne Nayas. Aha. Oh, okay. Wokɔɔ ne nan ase ka kyerɛɛ no sɛ ɔmmoa wo? Daabi. Sɛ mebaeɛ no a, ɔse mɔmi waba deɛ a mpɛ sɛ me ne wo yɛ interview wɔ. Ɔno sɛ ɔno nso ɔyɛ ne show no. Yeah. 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 Mm-hmm. Na ɔse ɔpɛ sɛ ɔne me kɔ so. Na mese Naya, seesei no mepɛ sɛ ɛyɛ kakra ansa na mato nnwom o. Nti wodeɛ to wo bo ase na me starte me nnwom no a. Ɛɛ nti na yɛfrɛfrɛ yɛn ho yɛfrɛ nti ohun sɛ ne maame ato nnwom no ɔse ah mɔmi maame mmoa o. Aha nti ɛno ara no. Nti ɔde sika bɛhyɛɛ mu. Wo deɛ yɛ yɛmfa nsi ha yi a. Manya aka sɛ wɔboa me. Nti wo. Nti sisi a ɔno na produce wa na. Oh daabi na yɛ ase nye producer. Na ya. Ɔntumi produce wa na. Producer deɛ mu ɔden ɛkyɛn na na ya. Eh. Aka akra ɛkakra obetumi. Ah saa. Ane. Okay nice one. Ah, na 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 ya dɔ ɔyɛ biribi a ɔyɛ organizer woman ɔyɛ ee abayɛ ɔte hɔ yi gyae. Ɔde ne brutal. Gyae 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 gyae. Ɔde ne paa. Na ɛɛ eh, me brother baako ɛwɔ London Pascal Ankoma ɔse woba a mebisa wo sɛ moasɔre no a wote a wose ɛɛ yɛfrɛ no sɛ ɛɛ mo brɛ yɛ no mo ne ade ade no a mo go through a ɛgyina yɛ no one mebisa wo sɛ wohwɛ a aba fam kakra. Oh yɛ yɛ mepɛ sɛ ha deɛ akyire na ɔinvite yɛ na yɛabɛyɛ asɔre interview. Yɛaka kakra yɛ yɛnkɔ me nwom no so ahaa ɛfi yɛnkɔ nwom no so ae ae wobusa me no nka manka bi koraa nka nyɛ eh. dɛ nsɛ sɛ ka meka bi bɛte daabi maka kakra nti ɛyɛ nti yɛbɛtumi nso abɛyɛ interview for asɔre kwan bɛ na ɛfa so te asɔre bere wɔ mu yɛmfa he yɛ ɛnna yɛn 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 ka biribi sisi yɛn. ɛsɛ dɛ me nnwom nti ara na ɔfrɛ me mo bɛn nyina me ne wo kasa brɛ fi yɛn nkɔ nnwom no so. Ɛnna flɔ ɛɛm yɛn wɔ hɔ a na yɛte sɛ yɛfrɛ sɛ yɛ bra panyin Charles Kefo so efiri mu o te yɛ no ɛha o. Oh, Lumba wuo deɛ obiara a wɔ Ghana wote yɛ ahaw deɛ na menim nipa ɔyɛ okay bi a obiara wɔ ne tamfo nti bi a na bi a ne tamfo no nti na ɛyɛ wo dɛ ɛhan because yɛn nyinaa yɛ legend kɛseɛ nte sɛ bɛrima animonyamfoɔ sɛ wuyɛ ɛha me paa. Wohyia ne da? Oh, Lumba mehyia ne da. Ba mo anyɛ nnwom da? Dabi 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 ɔkaa sɛ ɔne mɛyɛ no nnwom ayi no baako no sɛ wiase nyinaa bɛyi wo ama no. Na adɛn na moanyɛ? Oh, sɛ me na mekɔ aburokyire no. Ah, okay. Mr. Edu yɛ administrator na onim ne paa. Okay, okay. Ba wa wo hyɛ da ne ne sign kakra. Oh, ankyɛ saa. Me ne nyɛ sɛ me ne ne sign yɛ. Asɛ ɔka kyerɛ Mr. Edu sɛ, "Oh, Florence, me ne ne bɛyɛ me nnwom no o." Na me saa ne nnwom no mepɛ paa. Mhm, mepɛ. Nti metaa bɔ no wɔ me kaa mu nti mekɔ interview so a na maka nti ɔtee ɛna ɔka kyerɛ sɛ ɔsɔfo maame pɛ n'asɛm paa o nti da koro bi na me ne Mr. Du yɛhyia no na yɛkyia no. Oh, okay. Mm-hmm. Wohwɛ ne lifestyle na ɛte sɛ ma wo? Lumba. Ah. Sɛ ɔno deɛ ɔn sɛ menim deɛ na ne na ayi teteɛ ɔn sɛ me ne ne nyɛ free me ne ne nto anamɔ bia nti menim ne nneɛma mu deɛ menim ara ne sɛ Lumba to nnwom na ɛyɛ me dɛ na mekɔ baabi. Okay. Uh-huh. Nice one. Yes. Choka choka ɛkɔɔ so nyinaa wote ne nyinaa ɛne dede yɛsɛ team legal wife team obroni choka choka na ɛkɔ so woyɛ ɔbaa woyɛ ɔbaa warefoɔ woyɛ kyɛ sɛ woyɛ mother de na ɛkɔ so no na wo take ne sɛ? Fii bi dɛ mɛka no sɛ adeɛ nyinaa mfa aseda ma Awurade. Solomon, Solomon berɛ a ɔbɛbɔɔ yɛn nyinaa de baa Bible mu nyinaa, ɛyɛ nhwɛsoɔ ma yɛn nkyirimma yi. Saa ne te. Sɛnea tooka tooka aba no, yɛnhwɛ baabi a mistake wɔ ne deɛ papa wɔ, na yɛmfa nsua adeɛ wɔ ewiase ha a yɛwɔ yi. Me mede bi ato me tirim a mede asuasua adeɛ. Deɛ mɛka ano no. Na amanfoɔ de bɛhyɛɛ wo kɔn gidigidigidi sɛ wotaa one side, na ɛyɛ nokorɛ? Ah, no, ɔma ante aseɛ. Ɔn sɛ mabɛka koraa da nti, nti na ɔma ante aseɛ. Woka ne sɛn? Ɛhɛn, oh, me no, mepɛ maa sɛ wɔ asɛm paa dadaada, menim no Fante New Town. Sɛ yɛ nyina yɛ Kumasefoɔ. Ɛhɛn, ɔwɔ m'akoma mu. Nti no na nkyɛn. Asɛm yi nso ɛbaa yɛ yi, ɔn sɛ na ɔmo yɛ program. Mmaa no sɛ ɔmo yɛ program ama maame no. Ɛhɛn, na me nso meyɛ musician. Ɛna meka sɛ nnwomtofoɔ wɔ hɔ ma nnipa nyinaa. A me mewɔ hɔ ma ɔman Ghana man mu no nyinaa. Enti me sɛ ɔyɛ NDC ni, NPP ni, woyɛ team wei team wei, wo invite me a, me deɛ sɛ nnwom no bɛba abɛto ama wo. Wagye wo kakra na wokɔ. Ɛno ano no. Enti me invite me, nipa a wɔde invitation no soma no yɛ appear to so ɔyɛ me dansefoɔ. Ɔno na ɛsɛnde maa me. Ne me kaeɛ a, ha nti no mentumi nka sɛ adɛn nti na yɛkɔyɛ saa program no na invite me sɛ menkɔ. Menyɛ biribi a ɛnyina so ne nni nyinasoɔ na meso mede anigyeɛ kɔɔ bie ha saa na ɛte. Nti na ɛnyɛ mansotwe adeɛ biara saa. Oh, okay. Ɛnti sisi a Ghanafoɔ pɛ sɛ ɔmo find out sɛ sɛ biribi sisi no na sɛ ɔdɔ broni frɛ ɔyɛ program na ɔka sɛ bra bɛbɛ yɛ yi a bɛ perform ɛma na you can do that. Why not? Ɔdɔ broni wɔnyɛ me bɔne biara da. Menim ne da. Ɔyɛ Ghanani ba. Ɛhɛn, me nua ɛno no, me sister ketewa no no. Ɛhɛn, na ɔdɔ sɛ obi invite me a, ɔdɔ ne di matam da me ne ne nko yɛ. Me ne no akɔ koraa sɛ Bible sɛ obi yɛ ɔbɔne anka fa kyɛ no. Na ɛte sɛ me ne ne nko yɛ. Na ɛbɛyɛ dɛn na me menkɔ? Ɛyɛ sɛ mankɔ anka mayɛ Awurade koraa bɔne. Nipa mu yiyi mu ne Nyankopɔn mu. Ɛna deɛ koraa na wayɛ a mekɔ yiyi mu. Nti no, saa na ɛteɛ. To you as ɔbaa no, wohunu sɛ ɔmo mmienu nyinaa brɛ me boa? Hwan mo? Ɛɛ, ante sɛ waa ne ɔdɔ broni. Ɛno deɛ menni hɔ nimdeɛ bi, ante mfa nsi ha yi a. Ɛno deɛ menni mu nimdeɛ. Menni mu nimdeɛ biara, menni mu asɛm a mɛka. Wode ho nimdeɛ biara. Ɛwɔ obiara ne n'adwuma a ɔyɛ. Ɛwɔ obiara ne n'adwuma a wɔyɛ. Wofrɛ Samson waa mo a, wɔn bɛkeka saa nsɛm nyinaa akyerɛ wo. Wofrɛ Afia Schwarzenegger mo a, wɔn bɛka bi akyerɛ wo. Wɔn saa na wɔn yɛ saa nnwuma wei se. Okay. Mate. Ah, me na meto nnwom. Okay. Afia, adɛn nti na Afia pɛ w'asɛm saa? Afia, Afia deɛ de nkɔdɔ obisa me mɛka paa. Baabi Afia wɔ bia Nyame nhyira no. Menim ade korɔ Afia. Ɔwɔ America. Me dɛ m'adwene nyina ne sɛ Afia taa me. Ti me, ah, me ti onyam, ah, sister Afia na mayɛ wo dɛn a wayɛ me ayɛ me ayɛ me ayɛ me. Wayɛ wo da? Afia, Afia, wayɛ me ayɛ me. Sɛ sɛ ɔyɛ wo sɛ sɛ wokɔyɛ ne dɛn? Okay, oh, sɛ ɛnyɛ sɛ bi a wonam hɔ na wakɔfrɛ sɛ Florence me ne wo kɔ ntɔkwa ayɛ wo. Ɛte sɛ social media yɛ twetwe nnipa yi, aha, nti bi ba no nso de abɛbom na wabɛka bi na wabɛtwa aboa na wakɔtena ne baabi. Mhm. Nti afia deɛ, menni anidasoɔ koraa wɔ baabi a sɛ wɔbɛka m'asɛm da. Me akora maka akyerɛ no, mese ɛyɛ afia, ɛyɛ wo anaasɛ ɛnyɛ wo a, ɛyɛ obi anaa? Ah. Nti no, afia deɛ, ɔno ara sɛ ɔno ara no ɔte ɔno deɛ honhom Nyankopɔn honhom bɛhyɛ no na ɔno no wabɛyɛ. Ba woahyia no anaa wohyia no da? Oh, mahyia afia da akyɛ paa. Mmerɛ bi Pastor Kobi, wei deɛ mema no kafra. Okay. Ne ba bi ɛka baabi kakra, Awurade mfa ne kra nsie yi. Okay. Nti yɛkɔ hɔ, hɔ na mede hu afia. Okay. Wohu no wopɛɛ n'asɛm? Oh, mepɛɛ n'asɛm paa. After wotwa bɔɔ nyinaa? Eh, mepɛɛ n'asɛm. Anaasɛ it was before? Mepɛɛ n'asɛm but baabi a na yɛwɔ wɔ ɛyie n'ase no, na yɛ mmɛn. Okay. Ɛhɛn, na yɛ mbɛn. Okay. Na sɛ ɛyɛ afia nie. Afia sɛ woyɛ young. Enti wo afia, wayɛ ketewa saa na wotumi yɛ me saa no, saa na meka. Ah, afia. Na dɛn na ɛyɛ ɔyɛ wo? Ɛnyɛ asɛm a ka mɛkye wahwe wɔ ayie ase ha paa. Na ɛyɛ dɛ dɛn na ɔde bɛyɛ wo? Ɔyɛ wo sɛn? Ɔyɛ wo sɛn? Ɔn sɛ social media deɛ, ɛnyina biribiara so na ɔmbɛyɛ wo. Fi na adɛn wasɛ de wohu bi da yi. Mepɛ sɛ mehunu ade pɔtee a na ɔde yɛ wo wɔ. Ɔbaa fia. Ee, ɔbaa fia wowɔ hɔ. Bra bɛka kyerɛ Fifi ma me deɛ nti na woyɛ me saa. Afia wo wɔ yi. Sese deɛ mepɛ dipa dipa no no. Oh, Afia. okay. Yɛ wɔn mo nso deɛ ɛte sɛ yɛ sɛ wakɔ ka biribi yɛ sɛ sɛ wɔsɛ woyi so word bi Hebrews or whatever ɛno so wɔn bɛ so. Fifi waa na wopɛ bɛhuru mi. Ɛyɛ waa ti mi kɔ mi mɛ mi mi ka kyerɛ sɛ mi bɛ yi. Dabi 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 ɛno kura pɔ deɛ mi producer ɔwɔ London ɔsɛ ah. Ɛyɛ bisa sɛ dɛ dɛ word bɛn na ɔpɛ sɛ ɔbɔ na ɔka Hebrew. Sɛ wɔn ho tɔn ho producer na ɛsɛ bisa. Oh fi daabi. Oh daabi daabi. Ɛnyɛ hwee. Ɛnyɛ hwee. Ghanafoɔ bɛ so wo mu ara ne adeade. Ane wo bɛ so mi mu. Sɛ mi redi mi redi Bible ɛna yɛ bɛ so mi mu. Nti na na meka sɛ mo mo ayɛ nnwom to mu mom na yɛnya atwetwe bɛt okay ne nyinaa yɛde sere. But na na ɔpɛ sɛ ɔka dɛn? Ɛn mi mi nim ade kora na mpɛ sɛ meka. Mepa akyɛw a. Mi nim ade kora kora na mpɛ sɛ meka o. Mi rɛ fi. Oh, okay. Mi rɛ fi. Ɛnna wese deɛ ɛɛ woyɛ ɔbaa awarefo ɛmi pa kyɛw. Maame nneɛma mmiɛnsa ebetumi asɔstɛni awareɛ a wontumi nfiri awareɛ. Saa. Yes, nneɛma mmiɛnsa a wotumi sɛ wo Florence Obinim wode bɛ sɔstɛni awadeɛ a obiara ntumi mmɛhwim wo bɛrima nneɛma mmiɛnsa. Ɛno deɛ maka kyerɛ sɛ invite me a ɛyɛ words of wisdom nti ɛyɛ preaching teachings ɛɛdɛ paa da koro yɛnyɛ viv yɛnyɛ saa deɛ ɛno deɛ meka no koraa kyerɛ wo. Oh. Nti da koro yɛnyɛ. Dabi nneɛma mmiɛnsa paa nka wobɛkyerɛ we the young ones yi sɛ yɛpɛ sɛ yɛkɔ awadeɛ mu nom ne adeade ɛdɛn na yɛbɛtumi ayɛ. Wopɛ sɛ wokɔ wura mu anaasɛ wopɛ sɛ ɔyɛ dɛn? Wokɔ sɛ baa bɛsi nipa bɛ nkurɔfoɔ etie wo nyinaa bebree pɛ sɛ ɔmo ware. Ɛna sisi aware gyae no aba mɔ nti ɔmo suro. Yɛbɛba akyire yɛbɛba akyire. Wonkyerɛ ɔmo? Wo fans? Mesi akyire me fans mɛba. Sɛ maka baabi da me YouTube hɔ. Kɔ Florence Obinim Ministries. Wokɔ a wobɛnya bi. Ɔte dɛn na woka no wɔ YouTube hɔ? Ɔnkɔ hɔ. Ɔkɔ hɔ a ɔbɛnya bi. Ɔkɔ ɔbɛnya bi. Adeɛ ɔyɛ no mempɛ o. Fi fi yɛ wopɛ sɛ mebɛyɛ no a mɛba bɛyɛ o. Mɛba yɛ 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 mmra eh, another time. Saa. Mm, mempɛ adeɛ a bɛka ketewa bi na wagya bi. Ne yɛ yɛnyɛ no nko ara ho ayi. No nko ara na mehyɛ ɔbɔ sɛ mɛba. Saa o. Yes, mɛba. Because sɛ wonim sɛ aware egu paa. Ɛno ne asɛm no. Mɛba. Egu paa nso wode mɛba. Why? Wode invite me. Ɛno deɛ, meka asɛm na meka sɛ nokorɛ na mebɔ Awurade din a, woka Deuteronomy chapter 5, 11, ɔsɛ obi a ɔbɔ Awurade din kwa ne ho nyɛ no tɔtrɔtɔɔ da. Enti yɛnhyehyɛ nneɛma ma no nsisi no na yɛmfa nto social media sɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ awaresɛm. Woyɛ no saa deɛ a mɛba. Okay. Nti na meba nyɛ nnwom no nti na meba, meba awaresɛm. Okay. Nice one. Wɔ bi bisa wɔ platform no so sɛ ɛɛ ɛɛ ɔsɛ dɛ Prophet Ojaba Prophet Ojaba ɔse your relationship with Prophet Ojaba. Ka kyerɛ nsɛ no deɛ ɔmfa ho saa. Eh, adɛn nti na ɛnwom bebrebe a mabɛto yi mo mu sɛ bisa me bi me mu nwom no nti na mebae wo mu sɛ me bi Prophet ogya mekyia wo baabi a obi a Ojaba one Mm-hmm. nice one mesrɛ mo a wɔ sɛ ɛnwom no ho nsɛm na wɔ sɛ mobisa no mm-hmm. but ɛm sɛ nnwom no nso ɔmo ate awie no ɛho nsɛm no ɔmo hu how to act ee sɛ wɔho ɛnɛ nipa mo pɛ ntɔkwa nko a deɛ de ntɔkwa bɛba wei nyɛ ntɔkwa ɔboa dabi mese wodeɛ sugya fa gu bubu gya fa gu fa bidie gu kopɔɔto mu na ɛkɔ so gya bɛgu so sɛ ɛnsɔ a Aisha Modi so ɔdɔ wo dodo. Oh, Mudi Mudi. Eh. That's my girl. Me so me pɛ w'asɛm papa. Me me nhyia wo da so me dɔ wo paa. Eh, Aisha so. Wo na adekwa na me pɛ Aisha asɛm. Dabi. Wɔyɛ sɛ waboa wei, waboa wei, ɛmoa wɔ ne mu nti me pɛ n'asɛm. Eh, Madam Ɛso onim. Madam Evidence. Ah, eh, saa. Saa na me frɛ no. Oh, saa. Ɛnura na ɔwɔ ha, akonnwa yi aso na na ɔte. Mehwɛ, Aisha yɛ boafoɔ. Aha. Nti me pɛ n'asɛm. But you think sɛ nkɔfo osisi no anaa? Aisha, menya nkɔɔ ne nsɛm saa mu nhwɛeɛ. Okay. Ma ɔyɛ dɛn na ɔhu sɛ ɔyɛ boafoɔ? Yɛ na metaa te. Nti wohwɛ a wotaa te no, it means sɛ nkurɔfoɔ osisi no meboa. Ɛno deɛ menhu yɛ. Ba wote no so ɔwɔ kɔmpleni. Ah, na mate sɛ ɔka bi da. Gye sɛ ɔn sɛ saa no, mehyia no a na me ne no adi ho nkɔmmɔ nti ɔkyerɛ me mu na mehu neɛ adeɛ no nam me adeɛ a menni mu nteaseɛ hunu mu yie no menka bi. Na mefitu am sɛ ampa nkurɔfoɔ nsisi ahyɛ me so menya ne ne ni nkɔmmɔ yie. Okay. Yes, ah, me nua no da a mehyia no. Okay. Me sister no me ne no bɛdi ho nkɔmmɔ. Okay, nice mm. one. Okay, biribi sɛ sɛ NDC foɔ bɛfrɛ wo NPP foɔ bɛfrɛ wo wɔn kasa yɛ nnwuma wɔn wɔbɛtumi ayɛ. Mm. Anaa meboa. Yes. Saa nneɛma no so yɛsɛ sɛ eh, the moment a wode wo ho bɛhyɛ mu biara ɛbrɛ o o music career no ase. Ɛno deɛ saa na Ghanafoɔ binom ɛkeka. Mm. Nti kɛno na mpɛ sɛ nka yɛdane no na yɛn nnwom toɔ no ɔho yɛdane no sɛ sɛ NDC ni ana NPP ni bu sɛ nwosra wɔ wo so na Nyankopɔn tumi fa wo so yɛ nnwom na ɔno respect na ɔbɛfa wo a ɛsɛ sɛ woyɛ party korɔ na ɛbɛfa wo na ɛsɛ sɛ woyɛ ma no ɔn ɛno na na meka no last a na masan repeat bie mu no nka me deɛ madwen no no but seesei no yɛde ato so sɛ sɛ wokɔbɔ party wei nnwom a ɛsɛ sɛ wokɔ fam me deɛ metɔ awurade mmerɛ ma sɛ obi na obɛtumi abrɛ ma se da madwen nyina no no mm. Ɛte sɛ bi a sɛbesɛbe yɛn ma mpanyin Mahama ɔsɛ bɛbɔ nnwom ma na me ne ho asɛm sɛ Mahama mesɛ menyɛ mhm. papa panyin animuonyamfoɔ sei anaasɛ Bawumia anaa Nana Akufo na yɛ papa Bawumia sɛ Florence mahu sɛ wotumi yɛ nnwom nti yɛ nnwom ma me mese menyɛ mm. fifi ɛbɛyɛ den sɛ mɛgyina panyin anim aka sɛ menyɛ abrakora a adom no nyɛ me dea mm. ɛyɛ awurade na ɛde akyɛ nti adom akyɛdeɛ no nnwom to no wɔ wɔn nipa bi a wɔpɛ nnwom mhm. Mhm. saa na ka me dɛm adwene yɛ me bɛt sei nso na wɔkeka sɛdeɛ woka no no. Mm. Sɛdeɛ ɛkɔ soɔ no deɛ ɛbɛha adwene mmom. Mm. Because nka yɛfrɛ sɛ wotumi NDC bɛfrɛ wo na wɔka sɛ yɛ nnwom na NPP so frɛ wo na wɔka wobɛtumi ayɛ tu no nyinaa why not? Wɔn na mekyɛ no. Me deɛ me deɛ nka wei ba wei ba mɛyɛ ne nyinaa. Ɛɛ na meka nka why not? Sɛ Awurade de ma me nko adeɛ a. But the moment ɔbɛkɔ akɔyɛ wɔ ha sei no, mm. wei mfrɛ wo. Saa na saa na bi a ah okay. Wade aseɛ. Okay. Ɛna wanhwɛ yie nso ɔbɔ asɛ wei fans no wadɔfo ɛwɔ ha sei no ɛbɛyɛ sɛ o oh, ah sɛ wɔyɛ wei. Aha wade aseɛ eti yɛ na ɛha adwe ah, paa bɛ wɔ sɛ saa narrative yɛtumi sesa no. Ɛnu na mɛka no. Ɛwɔ sɛ yɛtumi sesa. Dan no mi si mi ami yɛ ntɛm na sɛ Ghana fo mo ntie na mo nte aseɛ. Mm. Yɛpa mo kyɛw. Kɔ nnwom toɔ no a yɛto no mo mu nipa nti ne nnwom no yɛto mm. na sɛ nipa asom sɛ menyɛ nnwom ma no a adɛn nti na sɛ yɛbɛtaa me ntimi sɛ menyɛ mm. saa deɛ no deɛ sɛ yɛhwɛ ne yie paa wɔ Ghana ha paa mm. ɛnokorɛ yɛsɔfo panin baako aba abɛka asɛm bi a ɛno nso ɔka to abɔnten a ɛyɛ dede wɔ Ghana paa meyɛ sure sɛ woteeɛ wɔbɛkaa sɛ ɛyɛ eh, Dr. Mensah Otabil ɔbɛkaa sɛ about 95 percent of prophets ɛwɔ kurom ase ɛyɛ quacks. Mm, deɛ mekora mentee da o. Ɔbɛkaa saa asɛm no mm. ɛma asɔfoɔ bi sɔre sie no so na saa asɛm no ɔkaeɛ no agya wo ne sɔfo ɛnam no wodwen ho sɛ ɛno deɛ mpanyinfoɔ asɛm menni ho asɛm ka meyɛ nnwomtoni menyɛ sɔfo teachings na metikyi nti asɔfoɔ no ba na wɔbisa wɔ mo ba wo preachi anaa mm, me preachi paa de ma wohyɛ nkɔm Dabi menhyɛ nkɔm, me teachi preachi. Wonhyɛ nkɔm da? Mahyɛ kakra da but me. Ɛdeɛn na wohyɛ wohyɛ dɛn? Ah me nka nkyɛn no so nyɛ no nti ne bae. Ah fifi. Flɔ flɔ. Ɛnɛ ɛnɛ ɔse ɔwɔ me so. Me so me wɔ no so paa wo papa no. Me so me wɔ no so paa. Oh flɔ flɔ yɛ bɔ nkɔmɔ yɛ ne deɛ na woyɛ yi. Ɛnyɛ ne yɛ bɔ yi. Ɛyɛ yɛ ka na wayɛ yi na wayɛ yi. Ɛnoa ne yɛ kɔ so yi. Ebi se nkɔm na wohyɛ wohyɛ deɛ hia. Me werɛ fi akyɛ o. Zaa. Akyɛ yɛ. Ɛɛ. Mm, akyɛ. Akyɛ. Sisi a mehu sɛ me ba no so nhyɛ nkɔm. Me ba bɛrima no. Ah, ane, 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 ane. Yeah, mehunu sɛ ɔba mu nkakrakra. Ɔbɛ take over from the dad. Eh, Wohwɛ a. Ah, okay. Ne nyinaa wɔ Nyankopɔn. Awurade pɛ nyɛ hɔ ma no. Mm. Mm-hmm. Wahyɛ wo nkɔm da? Yɛ pɔn a mɛka asɛm bi akyerɛ wo. Wo ba no ɛka kyerɛ wo? Me ba no mm, mɛka akyerɛ wo nti wo deɛ akyiri. Ayɛ a na me me ba nsɛm saa no. Ansɛ meyɛ a na mempɛ ne bɛdwom. Mm. Kɛnyɛ dɛ me mm, kakra. Okay. Ɔmo sisa. Okay. Mm-hmm. Yeah. Message baako wɔ asɛm ɛno nso menka nkyerɛ wo so pɛ sɛ ɔwɔ ansa. Sɛ wohwɛ ne tɔ badwom na ɛyɛ nko ara. Yeah. Ɔsɛ wayɛ worried uh, what you call it uh, mm-hmm. na sɛ ɔhwɛ uh, videos ne wo ne wo mma no a anaasɛ videos ɛba abɔnten with nkwadaa nom ne adeade no a ɔnhu wom na sɛdeɛ ɛbɛkaa sɛ wafiri fie na ɛyɛ nokorɛ sɛ wafiri fie anaa. Oh, mete me fie. Ɛhɔ na mefiri ba yi. Mm. Mm, mete me fie. Nti ɔpa ɔba obi a ɔbɛtumi abɛhwɛ me ofie hɔ. Oh. Obetumi aba. Jessica, ɛn deɛ yɛ ɔsɛ ɔte ne fie. Ɛn nti wohwehwɛ yɛ frɛ sɛ obetumi aba aba abɛhwehwɛ no wɔ fie hɔ anaa bɛbɔ a. Ayi, obetumi aba. Yɛda ase. Nti bɔbɔdeɛ ne kɔ efie no wɔ ɛnfa. Ashalibotwe School Junction. Ashalibotwe School Junction. Yɛn na mu a na ehu sɛ efie efie no ɛɛhye. Anaa. Ɛbaa ne sɛn? Oh, me na mada because me sɛ metaa bɔ mpae anadwo nti anɔ meyɛ obi anɔpa me me megye m'ahome paa. Mm. Mhm, nti bɛɛ sɛ 4:30 hɔ no nti mete noise mete dede na ano ɔden mm. na mesɔre prɛko pɛ. Wei ne nkɔmmɔ a yɛn maame Florence Obinim akɔdi wɔ Aluta na wohwɛ the way a ɔmpɛ sɛ obie nsɛm so no a na kyerɛ sɛ eh, nkɔmmɔ bi akɔ so ama asomdwe ɛreyɛ adwuma. Ba ebi nso reka sɛ ɔmo hu nea nti a Florence Obinim bɛkɔ so atena saa aware no mu firi sɛ sɛ yɛ ɛma na ɔpɛ a ɔwɔ mma no bi deda ɛyɛ din a wagye awie ɛyɛ adwuma sika nso a ɔwɔ bi nti adɛn nti na ɛwɔ sɛ ɔkɔ so tena aware a bɛrima no bɛkɔ so atetee no for all these years ɔmo hu nea nti a ɛwɔ sɛ Florence ɛda ho tena awareɛ mu but on the other hand ebi nso hu no sɛ awareɛ bi nni hɔnom a nsɛnsɛm nnim eti from the way a woman no kasa no that means sɛ ɔyɛ badwemba ɛyɛ ne yie mu ɛna ɔpɛ na afei nso no deɛ ɛha no no ɛna waka na waka awie nso deɛ biribi nni hɔnom a ɛha no bio nti no from all looks it looks like sɛ settlement akɔ so behind the scene ebusua yɛn mpaeɛ a yɛrebɔ ha no yɛ sɛ ebusua no betumi afa ne ntoma apɛfira na nkwadaa no nso wɔ mu no betumi anya ɛhwɛ papa nti abusua I hate too much wadwen kyerɛ wɔ biara nso no comment section hɔ nom yɛ wo dea mɛsrɛ wo sɛ wobɛkyerɛ w'adwen wɔ hɔ nom ɛde ama ɛne hu a wosɛ fa gye yɛ information si na afei di mu a subscribe ma page no mi adɔma no so ma me sɛ na meyɛ upload biara nso na wo nsa bɛtumi aka makra.